Etia duonum. Yimo duasa ba akon. Eko no. Eso se to mu da kase no. Atemu da kase no. Enkonfo bi say ya de nkwa Yesu wonya wicked say onyankopon a wabɔ yɛn no. Wodi gya beba be hye ne ma. Hello. Hi. Was so wonya wicked sa. Say nyame di gya baba be hye nipa ma. Nyame nte sa. Hey. Na so. Amen. Amen. Into what can say? Duasa ba akon no. Matthew chapter 25 verse 31. 31. What's it? Duasa ba akon no. Na onipa ba no beba na ne nyam mu. Onipa ba no obeba na nim onyam mu. Ana abafo nyina ka no. Na abafo nyina ka no. Ne mpre no so no no. Papa sense so man. Ba ko duasa ba akon no. Na onipa ba no beba na ne nyam mu. Ana abafo nyina ka no. Onipa ba no be sane wo na nim onyam mu aba asase so biem. Ana abafo nyina ya dai. E ka no. Enti so obi ka tro say yemfa abafo anya dwuma. Office nipa nya dam no wabo. Obo dam. But some masem no. Dabi o Yesu Kristo kura beba. Na abafo ya dan. E ka no ansa no ya dwuma. Yes. Enti so obi ka tro say yemfa abafo anya dwuma. Nipa no wo ye theologically insane. Onim de work. Am I clear? Yes, sir. Am I clear? Yes. When I catch us here and Fabo for Yaduma. Now, yes, Christo Bravo bomb, Paya, Najumunina, Netru, baby, no, I am. Bible says, will be no can say, I ready, Sabet to me, hey, I ready, Sabet to me. Macru and a day. Chame honko. Mohamano. Macru and in Chame honko. And Yadia me pen open. Nemo Mistress and open your day. And Yaho. Was who said, oh, I am. When Yanko post smart before bed. Beshanity. Into without a buff for a henny of a Any baby afa. Amen. Amen. God bless you, Daddy. I'm not a bomb, pie and my sum have buffers of one fat, the piece of the man, not pay some upon my be quiet in a day. Cash. Yet Dana join your mess man above for a bejahin Tassama betraying. Yet Dana join your member for the giant time. No one ever communicate with you. I shall not call. Which in a pulpit to Sister Kasa as a prophet, the Spirit of God talks to you. The one that catches us above one year. And when we are talking of Holy Spirit, anything for angels, are they not holy? Yes, sir. Angels of God, are they not holy? Holy. Amen. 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 Into what you say? And duasa ba akon to aso no. Obatina ne nyam anwa so. Na se wo sane na nim onyam ba ne mpre no so a obetina na hinya nim onyam Anwa so. ahenwa so. Aduasa mienu. Aduasa mienu. Na obabo amama nyina na no nanim. Na amama nyina wo ba fie wo nyina ba nanim. Na obaba pa won mu. Obaba pa sa edipa no mu. Se de dwanfo papa emreche ni wan. Se de ogwanhwefo papa emrechie Eni enwanten mu. Hallelujah. Yo. Amen. Amen. Yo. Nti Yesu besa ya den. Ababi. Nti oba obetina na temu akonwa so. Na wafra amama nyina the whole world baba nanim. Yeah. Na the whole world ni nya be go wia. Afe na all papa mu. Wo ko ha. Wo ko group ha. Wo ko benkum, wo ko nifa. Enti benkum sofo no be ye mmerechie. Ena nifa sofo na ye den. Enwan. Na wo ka mmerechie na wo ka enwan no. Ka twan. Amen. Amen. Also when my to be na osi ho. Honi asemo no. Wa non some doors. Can't some do konkon send. Si aso dem ha bia bia na adwene wo kra nya de wo ka no. Are papa e wati bibi nti no wo kasa na. Dia na mate hon konkon na nam no mu kasa wo tufo pa jai. Wo jai an kwaje be yo dia. De wo prim na koma no. Bible say you bu na the kompo free mu. Bra Odifour ni ho. Awurade yesra wo. Amen. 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 Obapa pa nyan no ne mmerechie num na nyan no be ko nifa na mmerechie na ko benkum. Ne nyina so ya Kristofo. Abosonsonfo baba bi. Nkramofo baba bi. Yes. Buddhist for baba bi. Hinduism baba bi. Yes. Judaism baba bi. Christ Divine Hope Ministry baba bi. Yes. Methodist, Presby, Anglican, Pentecost, Baptist. Omo nyina baba bi. Awoyo baba bi. Caravan and Seraphim baba bi. Baba. Nakaba for baba bi. Asori nyina baba bi. Na sata me yam masori bi adi. There be. Ne mom ye bubu ye nse enwan. Gosh. Ene mrechi. Na mrechi ne ba ko di benku. Ne nwan na kwa ko di nifa. Oka nwan no. Yes, sir. Na oka mrechi ho. Abrechi din raso ten.
Abrechi nim say was say ni wura dan. Na onim so no ane we de no ye de. O say no. Oti asode dan ma ya so brache. Ete ho say da bia wo be di konkonsa. Aye nkonson papa mu ni tan ni akayo. Adwama masema komensa sema wudi samatro ni nkontompo. Adutu obetu adu atia ni nua. Obetu adu akopesika. Ho wi a obegina ka chere say ya na banka si ni Yehowa, oni mi Yehowa. Na me fa bone nche o. Amen. Amen. Wow. Amen. Amen. Obetu na do dane aboa. Akotina meeting ase akoye meeting atia ni nua. Akosode atia nyame asafo. Wakohwehwe se ni nua bi ba wo koso no nhwe ase. Na obetena se me da wase oni mo ho da ho ase. Bonsamba. Bonsamba urade asem. Daddy, God bless you. Kenya me asem kire. Amen. Amen. Ade na ye yi. Ya wie ye tesai. Ya wie ye mobo. Ana sasie da ho jana na eniwura. Na ni muniama. Asisa bo. Ana sasie da ho jana eniwura. Na ni muniama. Wasisa bo. Messi wo ra no baba. Baba berisha. Yeah, wo ra no baba. Abeli wa no. Wo ra no baba. Baba berisha. Wo ra no baba. No. Akon konsanfo baba. Awudifo baba. Sanke kanina imbe for baba ni abrempo ni na. Awufo sorry. Odia popro betie obiara dabo. Aw baba na no. And then now to so sister. And then now to so. Oh. What who say na ma me so tisi e. Wo ma me na no wo to chan. And then wa hojo to say the Adian, what hojo to say the who is it wrong so. And then I saw my man Abasa at your tongue. But na man was so. First, and was sent to doors and my man, Antonio Monfreno. Freno. Mamma Papa said, oh, my mere hojo dear. Sister, most of the hojo to she is. Sanity. Amen. Amen. Time and now, Papa Chasano. Now, Papa who are fetching. Or you're 10 grams. Now they tell you more thing into a warrior man's here. If you are the pipe on higher day to the Bearman. Into what Tiasia or Yabranti, you two for Jamape. Yes. Once a master. Now I catch that one say, if you are some young son. Now what do you want to be Johnny? What do you want to be Johnny? What do you make your jumping? If you are son, yes. I know I hear back catch the one hour. Oh, Jenny Fan, I hear you antenna. More major Shram. More tea, I mean, some of these. More from up and your bibia. No more Kama come true. Mudi Pony and Nidia Summer rather. No more Yammy some year day, as some bomamo. More do munia, no one chins and some more man young consa for no more toy rather. No more do munia some. Brana unia yari, no man of Yanidi, so come on our man is so man is so no me or doubt the general friend to Mano. More young and ten. Mama Shramano. Mama Masin Kofa Hinia was yes, a free abody and fifty asiano. Not Muniso. Amen. Amen. Papa Chow, the old Tia Samano, not a Kununo or reacting. Bonsamano. Because a summoner man is according. Because it is a wood here. Because a bone sempre, a summoner rather than a BB person. But what you want, or must I mean, now I cry what she said. I mean, to say the own. I never make a salo. I am Hong Kong and Nami Musa would too full. Until the foot, I have been such a foot. The foot will say a far men a boy. Praise the Lord. Hallelujah. And Yamina make us or Casach. Now, Osuna Cassan was saying,
Papa was saying, Aduasa no mu no. Na kom de me. Efiri se de entira me se mo mesen ko fa henie no na munni so no e kom de me. Ose mo amaja ahira mo. Mo amaja ahira mo. Mo me fa henie a. Mo mesen ko fa henie a. Wosiesie abode mfiti ase. Wiase fiti ase eni. Enti de en. Enti munni. Efiri se de en. He said, "I come to me." Efiri se bra na kom de me. Mo ba hear me. Mo Me ba cho you my aduasa enson. But he said aduasa no. Na come ade me. Come de me. Mama bibi di. Amen. Yes, you come de me. What? Come de me. Mama so mo. What do you int? Yeah. Unkuna koda akoma papa na unkonkon timu wontimi nya doye da. Aye honkonkon na kanipa. Menipa ya doye. Otimi hwe ni se ya. Abrante we mentade am ton we be fata. Sister we ya bia ntoma wode ba so bi ba kon. Nti bibi kama se menkyane ntoma. Wonim enya wo wadwen na wode kyane ntoma. Aye honkonkon na e kasa kire wo. Yes. Na obi a honkonkon so tini mu no, obu mpanimfo obu nkwada. Amen. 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 And I want to turn some phones because Hong ye ja into a man and some phone but anymore. Hong Kong never Johnny into a semi quantity. Christopher, they are possessed with the Holy Spirit. They are possessed with the Holy Spirit. They want to mean fast some Hong Kong na tinimuntira. Because Hong Kong na tinimuno enti minutes antina enti wo keep a Hong Kong be dwane enti se wo keep nsam wo mu dia sister bra Hong Kong dwane agyawo o dwane agyawo why then O dwane agyawo dada because nkofo bi ho yi awo mu tone pa hwi ko wanim awurade be shira amen Amen. accommodate me Come de me Mama bibi di. su accommodate me Mama so no me Yes. Me ho. me ye ho Oba me ko fie. obefa me ko fie Me dade ja. me dadeja Ura fra me ntoma Me yale. me yare Mo hwe me. mo be hwe Me me da fiase. me da fiase Oba me nchen. oba me nchen Aduasa nson. aduasa nso Ɔse na no bebua se. enna wo hene ne bebua na no aka se hey Awurade ei. awurade Daben. daban Eni ehu wo. enna saa nneɛma wo nyina ye hu se ebi ato wo wo se samo ye ma nketewa no mu ba kono eye me na mo ye ma me awurade nhyira wo amen Amen. Bon sam kwese. sorry gina na so Sorry, John. uni a woni mu no no enna wo tan no enna no hu nsem hye wo but na so dem ayi den empire ba na wo babo ubi bia nso awurade ani wo ba fode akura awurade mfa sisa obi ko wo nyame anim so ko ba fode na se woni ni nua bi wasem a on fa fode bono nto on ka se fa kofi o so o se fa kofi o se ya dan Fa to ho. na ko na ni wo nua na nya dan Ekokobom. it means wo disika kwa so dem en fa kofi bon sam asem no God bless you, Father. hallelujah am I clear here Yes, sir. yes so kofi na kwa kan kire o se fa o sika kwa na ni nkobom wose se wo bi ko nyame anim so ko ba fode na wo bibi tia ne nua bi a ja sika ne to aso dem mo ja ko enu nua ne nkobom enwie ansana wo ba wa be page to ayu an praise the Lord Hallelujah. hallelujah Amen. yes dem fasika nko aso dem sam fa nko no Dabida. o nyame ho yomobo Amen. sam nko hemfie ma Dabi. shira kan oba de pa Amen. nyame kasa Yes, sir. hallelujah Amen. enti wo wa hai Hey. so wo no nua bi wasam a Yes. ene wo mpaebo wa forebo wo ntrontrom ni na ye kwa Kai. nyame ani So nyamiani. dwene pa na urade beboa amen Amen. to wo nua urade bedo wo Amen. to wo nua doye na urade be ye wa doye Amen. dwene wo nua ho na urade be dwene wo ho amen Amen. ma wo sa so koso ne wa ma me ho ya me ama me ho ya me den no Ano no service. Nyawa mami o ya Dina. me Ano no service. the radias you want another radias
Yes. Yɛda wo ase no kɔfo. Be one now. Nkonkono. Ura yeda wase. So na mo adom no wakoa so ebre ya samati sei. Enmonyam ka wodin so abeyi aten obeka manim. Wabetumifo wabeshame den wabekyekyere me wura. Enmonyam ka meda wase onyame onkonkono meda wase. So na mo futi sa so ewade. Na wodi mechi na ye me enmonyam ma pecho. Meda wase ura meda wase peja o kan fo tonton. Ayeye no wodi enmonyam ka ewade meda wase. Ewade ka wodi ni. Right there was. Meda wase enmonyam ya wodi. Meda enmonyam ya mauti. Meda wase ewade meda wase sana mo atom so. Meda wase sana mo asam so bekai me. Meda wase sana mo asam so bekai. Meda wase sana mo asam so to me. And when you count na me show it we can do. In the name of Jesus. Jesus Christ. That's a Jesus. Jesus. What's a mama tini? What's a mama tini? Eradi medifo. Eradi medifo. Medifo wasem. Medifo wasem. If you said that, I'm assuming the Christo. If you said that, I'm assuming the Christo. Now, so many hours. Many of you who are some women. Nebramati. Majema Manaka. Timeton Safro. Timeton Safro. Famine so charming. Famine so charming. Fascinamente. Fascinamente. It's a rather fashion. Conquer. Never conquer. Oh, yes.
Jesus Christ. Holy Spirit. Fire. Yes. When you are with the Holy Spirit, you are always happy. In times of trouble, you are happy. In times of calamities, you are happy. When there is no food on the table, you are happy because the Holy Spirit is your provider. Yes, sir. Amen. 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 And can give you a senior maybe how? And can give you a senior money maybe in your day. How? Mount Scott. That's a Jesus. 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 Semi Biama no vampire. Semi Biama no vampire. Me here soon so much one day. Me here soon so much one day. Any to me. Any to me. Diabro matam for so. Diabro matam for so. Adie be shame so. Adie be shame so. Bibi hamisunsu. Bibi hamisunsu. Me here to me. Me here to me. Onkonkro to me. Onkonkro to me. Ane na ho ade. Ane na ho ade. Awurade me spiritual battery no. Awurade me spiritual battery no. The battery no kolo. The battery no kolo. Empower my spiritual battery. Empower my spiritual. Awurade mamija. Awurade mamija. Awurade mamija. Awurade mamija. Onkonkro ho ade. Onkonkro. Empowura me. Empowura me. Me here to me. Dianko. Jesus, Jesus, Jesus Christ. Holy Ghost, fire. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes, sir. They are a bonus. Yes, sir. That's a Jesus. Jesus. Peter. And yes, you have
Ojina de nkotosira ne mpaibo. Ojina de nkotosira ne mpaibo. Eni mu adade atwa ahoden. Eni mu adade atwa ahoden. Ma wonyame nkokon ahoden ba wo. Ama nyame nkokon ahoden ba. Etibra na Yesu wo ho no. Etibra na Yesu. Ya na Peter no ntumi nya no. Ya na Peter mo tumi nya. Wonya asa ahoden. Ebra wonya asa ahoden. Wosase se wo ya. Wosase se wo ya. Wonya ma no bro so. Wonya ma no bro so. Enti anada yi. Enti anada yi. Sa ho nkokon ahoden. Sa ho nkokon ahoden. Ene ne tumi no. Ene ne tumi. Yehia bi. Ensane. Ensane. Yes, Jesus Christ. Holy Ghost. Fire. I said Jesus. Jesus. Atie biara. Ya bo me dina ye. E wo sunsun. Etiminya. Sabre. Me pompaya. Osurija. Konkonja. Entom. Jesus Christ. Holy Ghost. Fire. Yes. Afọdụbụchi ebisim. Yes. Na edi ni penya. Yes. Amen. Amen. Afọdụbụchi a asọdụ tie nipa wadeɛ. Yes. Efie hɔ obiara ntumi nkwa wade pa. Ɔkwa wade ne ne ho ade a tama no ne bɛrima ne twempra no ne bɛrima ne hwɛ no. Ɔyɛ ne ho ade wie no afɛ wɔ mfii no. Bɛrima ne nyɛ sika kra na ɔde sie no. Efi sɛ fie hɔ yɛ nkwa wadeɛ. Yes. Amen. Bɛrima si so wɔ abusua no mu a ɔstate sɛ wɔ fefɛpɛ. Yareɛ bɔ no a ɔnsɔre bi. Afɔdụbụchi bi a ama nipa da n'adwo a na honhom bi ato a na ne na bɛda. Afɔdụbụchi a de yare atena nipa so. Ɛdeɛ bɛn na sɔre tia wo. Yes. Deɛ wo nan mu na afɔdụbụchi a bɛn na ta akyiri. Yes. Ma wo nsa kɔ soro. Power. Yes. Evil altars. My God. In the family. My God. That stands against our development. Stands against our prosperity. Yes. That stands against our childbearing. That stands against our development. That stands against our marriage, our prosperity, our traveling. Sorry, John, ask. Kasa Jesus. Jesus. Afọdụbụchi biara. Afọdụbụchi biara. Yes, yamame. Yes, yamame. Na minti. Eya juma. Power. Afọdụbụchi biara. Yes, yamame. Cash. Eya wo de no. Wafọdụbụchi a. Eno nti asa wo kọ w'anim na wo ba w'akyi. Oh.
a wo ngare ye no ba ma bia no hia na wanyem nti wo yi nkwala no nyina agu yi eduru bra ye de ring share wo no Cash. oho afarubuchi bia sori etia ma enyigu afarubuchi praise the Lord. Hallelujah. Oye Kristo ni na no na ya na me kase obi so oye Kristo ni wa ko ba dwaman in the first place onyem ya wasan ko yi bana to agu hey afa ye beduru branka wonya ba wo pe no wo de boss wa kaskala wo de boss wa kaskala wo de boss wa kaskala afa ne na na bere wo hunamane abai fo mo me enko dan Yeko. ha yeko leave mo ye nyina Ya fa ye ho adwen. ye fa ye ho adwen na ye nya wo na ye hwese bone bi ntu obi ana praise him the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni wura free bra na wo yigu no Okay. afei waware ye no oni ahunu se wabesere nyame bone fache on se emoja bi aka gu fam emoja bi tiam na tiam kuta wawodiem Cash. Bible say ebra Cain okum ni nua Abel no awurade bi san say ha Cain unua Abel wase me na me hwe no so ana wase unua ne moja ne tiam fra asase so hey Jesus Christ emoja ne tiam fra asase so afra me so Yes. enti Cain wo ye beto so wure sa wo ye be ma na o ma oba yi sika ko yi benyin san tugu oba wo gina ha wo yi ato agudi ha ene wa ma moja bi tiam Asamaba. hwa se moja ne tiam a bonsa wo bompa ne moja ne sizi Wow. sizi mpaibo Wow. aya pambone aya farubuchi a moja bi afarubuchi a gina wo Cash. kuntia mpaibo o makwa mpaibo nkoda tama wo si so ani etufo no wo si da bi o hwihwiri wo to satan ti a chemman kan hello Hi. and now to na mo asa de tie fido no Powerful. amen Amen. one son na afa waware no wunya ba on san nu no ensere nyame bone fata nya konchen ka kire awurade se awurade moja na aduru wani mu me sra wo me nya biem fata me wosan ya hantan ade na mo ka twugum ne friends ai Mun kan kire. and twugum no your friends ai IBF why say why you mean ni nyina say because moja bi ye den Tiam freno. Tiam. Mucha bitiam. Wow. amen Amen. amansanyina abeku tuwo obre wona ya nadi amansa